Di owo din ni ebo said the empanyin sie no. Di oye adwumaso no ena da ye kɔ ne nase emanidi ye nnwuma pama yen. Di owo ni suade hunu ena dom kotie nanum nsɛm de bɔbra. Na saa ni pɛine sinichani Bridget Sewa Jemai. Bridget Sewa Jemai. Ajemai opambo. Abena kosia. Oba wonfefo wati kwati so obi anim. Wone nkwan pa wutwidwa. Ne senti na producers and directors ente won kasa kra. Wo modern money wadwuma den. E magana mind ni wiase mind pre ehwe wo senior bribiara. Oba time pa wodoba anelafia be fia sante kro bia se. What was so no was sorry. Wadwuma den nyina achi. Wonya mrema no e ma na nije. Why no one person wa hina wo no? Ma me Bridget. Anel say, nani aje. So wo hema te se wo e de na ba wiase. Oba nyansafo a won hata emo e wo boso. Oba wo mra adwuma ho. Woni CEO, Chief Executive Officer, Emma Victory Alata Samina. Samina Emma wonam toso. Ene wo hia me adwua de pa Ghana. Victory Alata Samina yi ama me honam atoso ayesoko. Sa akwada afofro de. Odofopa wo wa. Odofopa won kyere no. Ne senti ena Abigail Edupofo a wo Dubai. Bridget chocho mucho ba ko pe. Bridget say, "Ote wo so anu was sorry." Christian Adwo Badwo Jemai opambo. Onyame nhira o. E wo do a wo kyere wo nua panyin Bridget ene ne ba. Bridget say, "Adwo Christian, onni wo ho agro kra o. Na wo ma wo money yo." Era Bridget Sewa Jemai. Asasa kokrobeti a wo diamantira ne. Hwenti a wo ba aduane ye de. Money yo. Obe nyansafo.